Samina for Friday, dear baby. Sikano, Sisutim so. Onzamakasem nipa bia sika control no ne woni nkwa. But nipa bia otimi control. Ojeme so amepe. Amen. Amen. Nipa bia wo asase so no. Awo se wo dwene awurade ho. Dwene awurade ho. Me se ade abai. Obi anka bi ade abai. Dwene awurade ho. Na awurade nso nwene wo ho. Jeme so amen. Amen. Awurade na mo smafo Paul so kan se me se wonim adwen kora wo dwene ye ho. Se o mayen awie ye pa ene de abai. And it does so. As you follow Jesus Christ on Matthew chapter 6. Matthew 6. The Bakasa Matthew 6:25 down to 34. Young kind in Matthew chapter 6 verse 25. Young kind in a chinji adi ahoyera ba yenti me se mo se mo nwenwena mo kra ho se die na mo bedi anase me da se why as you follow the Christ nam no sayanche wo mu bibia Christ on tonhwe on ton bibia onye adwuma bia nso ade income eba ana nipa maako dumienu marima o anananam munti asem yo omu di na chi every day ana ma bi transika say no papaya okoi awo say yakosom no Jesus amfra ma no ofra hsuafo dumienu ma no wa amfra won ente Joanna Kusayere Anna waya Mrs. Salome Mandali ni mare nom aba wo ma dwempo se no etwa se papa yede yaboso mu ade esomo Jesus nso anka ntra mo se omonsan wo ma na beka ho se wura ya pase ya no okọ na ba bia abekọ bia no ya somo mu ko chine ba mo mra ne anu aduane na mo abedibi at the same time me was me so me ya Mrs. Bo kakra na me dia support mo Jesus anka so omonsan na anika semini asuafo ne Yesu nam no na wamanya dwene bi se nam aye nam yi se woni papa nante to biri bi osmeko ye jabi bi ho se me sa kopokura menye botu ametre me nati ayera je me so amen amen the asuafo ne started sa omo dwene de omo befra de omo bedie de omo benom babia da bi ombeta the Christ down na de show omo no ka tira won say monwene Matthew 6:25 waka tira won say monwene mo kra ho say ade na mo bedie o say yeyinti mesemo say monwene mo kra ho say de na mo bedie anase de na mo benom na say hwefo no they are thinking they are what thinking about the food womaduanem you say na my na my boto no mu asa aduane bia nso ni ho na de ne bedie say si ampodie na say master kwa abrabo ne besisai jama so amen amen Yesu da na ne anu akacho asa mesemo say monwendwene mo kra ho say ede ni bedi na say de na mo benom anasa ade na ye benom na say mo nipadua ho say de ana nipadua ho say ede na mo befura okra nsena aduane meten sansam we ni hu ni say awurade ni nipa nhwamo wanya awurade a wona nenam a omo abrabo ye basa sadi aja adwene na ma ho afi besui akoda bi ankoda ne papa tade papa ne dwene ho since from September or July say was say
me man yensia me man yenum etwa se me tompaboa me tantade obi kura de wan fa chanka ho ne watch ya wan tiase this woman chichi space enso boso jemeso amen amen ni nyina chi no opetuo wanya tua wan tiase jemeso amen amen akola bia ni wa wodwene ho sese nanso agya no agene man kwada no enti Christ ayi suba bi wa ha ade tire asuafo no sa dwene omo dwene no it means omo ya mpanimfo bawo se de sitie omo nyi ntomu se omo ya nkwada jemeso amen amen agya na dwene mama odi ase enti Christ akatra on se monhwe mama nyondwene mo kra ho se dan ene ye bedi ni padua ho se edan ne ye befra ana dan na ye banom mesem se okra ensina duane ni padua nsene ntoma ni padua eye kase a cha ntoma monhwe wie musu ma wo wie ye ene obeka asem bi wei me ka che om se eye empoatwa atanie ene atanye odi watam otwa wo mpoa oyi watan jemeso amen amen wan sha wo hunu wase monhwe wura musukoko ni wie mu no ma ane wie mu no ma se wongu na wontwa emu hwan ana ye fuoda ni bida mo aboa no nyu asan so womu ontwa omoabu anu mu asan so nanso musuro agya ye no wo nanso osuro agya no wa ye no na mo nsombo nsene wo owie no obeka che se ntimo ne no ma ehimfo na sombo mo nsombo nsene wo mo ana wo se de ade ni sitia wa ma me hunu se David kasa manyini mabọ akora me hu otrene ni anasefo sresra e no kore obi a one Christ nam bia no ha wadwene wo ho a chance wo badwene wo ho and so wadwene bia don't think about yourself but think about Christ Jesus jemeso kasa amen amen asema me kan sha no nso se obi dwene mawa onso dwene ma no me ba cha what ma asema na se obi dwene mawa na onso adwene ma no yan fa ne se o papa no ma ye fi amane me kan kiro se be fa koshi onya wusi wa yegu hope awoso hunu se ye me duty because papa no dwene ma no omra no wasi anase asi nuoma ne ya hata ne wayi wani na nsu ato na bunu na yegu fam papa ne bedu obete se he kwaku na ofia obeka san wasinti wo dwene me ho jemeso kasa amen amen ene wo ma nsu ato ayi nuoma ne gu fam me dase ha efiri sa abere ne ko wanya utirimuka ono obi asia edi nkoma ado beka nsa me bakwa akudie oni adwempa mame sa me te wakura na me wu a obemma wu ama yenka bi nkyira woda I was say every Christian agene Christ ho number 2 dwena na yere ho dwena Christ na dia ho na yere jemeso amen amen church Christianity ay Christo na yere adabi okohia na iforo nti any human being our part of Christ biano I was so dwene Christ ho anu adwene na yere ho jemeso kasa amen amen asampa na make kachiro no so urade woni so dwene no ho a one how only problem oba provide your needs jemeso amen amen no oba ma wa wie ye pa ani ani da so nso tie ni ye mama nka sam ntro hwo amaya bedi Yesu ati obi ene wa yete se o preach obi ene wa yete se o sayare obi ene wa yete se o mabubuafo mum achacha atuo baroka Kristo ati difo a omoka ho
woje me so amepe amen Amen. ti asem ni yi na obaba ko bi a fra ne Mary okoto so adehwam ebegu Yesu so munti ahayo Judas ejina wodi wa se ha ade say ase ane say yan shade ana Yesu ka kire won se wo se we yebetimi aton anya sika pe di amahiafo ana wa ka kire won se nye se ahiafo nti me mo no anka so akromfo jeme so amen Amen. what I say oni adwena ma Christ enti ani Christ Christ so dwena ne ho adwempa me ka no kora kire wo na Judas ni Yesu nam no one ne nam se nipa ene ne nam bete no onwena adwempa na de ebe Emano. what I say enti me to obiafo do opasa urade Yesu dan na ni behwe no no providing in needs ni nipa odwene na ho jeme so amen Amen. anioma wo ha nyina ya urade dia including akonya including edan no nioma wo ha bia sa wo ba na sa saade we amuna tofom a anka se e wo so obi na ba fa menye osha you are more than osha jeme so kasa amen Amen. you are more than what Osha. osha wobana sahaya fia anka se nyame na wase me pra tie ne ye aya o papa waje nkwa no adan savo no na wo woni se me bai odwena me ho nti atwa se me nso me ya de bai Twene no ho. etwena no ti asema me ka kire oni ye yani wa babra ya batan jeme so amen Amen. adan na ba mo batan do ne ba bi a che bi wa na be huru ne mani nyina aya na ma wanyem won wo ba won huka adan na ba ma aja ana ena adon kwala nsia no mu ba ko pa a che bi dia wo Yesu tie na wo bra ne ho ase jama so amen Amen. na wo wadwempa ema maame na papa no ye de ni say yam me ba tawa dia ase enkola ni nyina ya madia nanso ono nko a otimi ne papa fa adwen ubo won sama nkaye ono nko a awurade ti papa no etimi bie na ni suade hunu bi so ya de abai Ekire no. kyerɛ no kwaku we wo me se wo suade nanso fo adwen bra ja wonte se wonu mo haka no nti me pese me si hotel na adwene ho sɛ wotu wo papa fine me pese me ya ne patase papa patase de yankaye ne betie nya na abrepɔ junction a ɛhɔ na yɛ junction a manfo nya ne ho sanka bɛboa sa ɛne yɛnkɔpɛ asase papa kan me kokyini je me so amen Amen. wo sɛ ya sitia anuanom na aka no mfa papa no ho nti papa no nso nyɛ ya bai Fa wo ho. tieni ye mama yenya nipa ya do awurade yenya nipa ya dwena no ho oje me so amepa amen Amen. ha mama nka sam nkyerɛ asafo ya wo dia aya wo no ma dia de won bia ya wo dia je me so amen Amen. adwene ba na wo dwene ma wo ade bia ya wo dia no o protect ade na na asa wo sɛ no Bon ban. that is the question ma hunu sɛ ade we ya me amedia me busa mo ama ha why man Holland amono egu kitchen o mo same Holland mono a fa no ato egu kitchen
obi etime fa de tua aduane eye Holland wana ne de egu kitchen ompagya ne nsa ne gu fa he ama na egu fa he egu wardrobe mbebo a ana wo bag correct wire wabobo aye de abai fine adentia efrisa ayawo wo dia jemeso amen na sombo nso ya dia bai okay church na ya hwa dia church na ya hwa dia woni mse church na ya wo dia Christ ya hwa dia aye wo dia wotemi do nsa subu saye me Kristo wa ya media Kristo ya majapade asafo no ya media jemeso kasa amen ti asem ni yo woni mi se obi betimi abaha na ade awei ate na sensen ho no abegina ha wo ma ye adi to ma ma ye na da ate sensen we Zion de o de no atwam jemeso amen ni nyina ne se ohun se yi obi na wasaba de abaye me nyintum se ya wo de I don't think so se me hun se ya wo de and I don't think so say papa no a your friend Jesus Christ no gine tum se wa ye wajapa de me nyintum ka bibia no wo ba hwesuye jemeso amen me ba ta what was here ka bibia wo ba hwesuye yana manfo se so for we are hadwere Kristo som no me hu ni se aye papa bi dia na papa no dia mama aye majapade me hu Christianity se menu apani yere jemeso amen anu odi no jamen watu kwan no se nabi achi obaba ba fa no yere no no afa me aka ho na me ni nyina kọ no akohia yeforo fine menu ya no wa America anu o se ne yere me nhwa no soma no jemeso amen fine menu ya no wa America ne se opese o de ne yere ne kọ America no na ne yere no akohia yeforo but men hwe na yere no so kosi se obeba nti oba definitely okokosia yefro na me ne yere no nyina ana ode ya de abai me busa ubebu oba no ana abedi na tam ubebu na nimtia ana obabra ho ase ama no obedo no se me nua yere ana so obaka no yima no obadai jemeso kasa amen fine so wujitum se Christ ba obaso ne ko na na yefuru okosia no ukobidia ene edi ne yiri ni ne yiri no yade abai dinini yeni ye ko heaven no won kan fata ho ye bo asase ma nipa ya mo nipa amewiem asase we ne edi atena so be ba cha wati ase ya ba asase ne edi nipa yetu nipa firim no odi atena so no odi asase so bibia sha yansa nti aspire no ansan clear renew but through Christ apene so ama wo mbe ye ni na be ye jaba ko yamodi abai emma jemeso ka say amen eno se na yere yan hwe no so kosi so obeba okoye janchen ene wonso ajanchen kosi so obeba abefa no yere bare bosha no se so abefa no yere na eye warden ene omokoye wontimi nyai anuanom no ho no mfa no yere no nko anko esa obi anyina na ti enti hwa no yere no so ma no de wo hia boa no jemeso amen me ba ta wadi ase na wo sabo se okosiesie babi ama no okodu okosiesie babi ma wo wi a obeba oba no obefa no yere no a na won so afa waka ho na mo ya de abai
Mami musa adwene bɛn ana wowɔ ɛde ma Christianity. Number 2, adwene bɛn na wɔma wo brother no. Amen. Adwene bɛn ana wowɔ de ma wo brother no. Hello. Jeme so amen. Amen. Kosi ya mabusa unse modu. Fa. Why na ni nyame tena ase aka ase nyame. Nipa wa asase su nyina ayira. Enti me amfa dwene na kɔgye wɔn. Yɛne ya wa hɔ na ni nyame yɛ saa meeting no. Jeme so amen. Amen. Enti onyankopɔn oyi ni dɔ a ɔde dɔ yɛn no. Kyerɛ. Ɔno na di kan de ne ba baako pɛ ɛwɔ ne Jesus Christ. Ɔde ne ba yɛ afɔrebɔ a ɛtwa toɔ ɛde ma awo ɛne me. Tiɛ ne yɛ me kɔsi ewia me gyina ha yi sama wo ba ɛne yɛse me ba no me nkunu masoro abɔfoɔ nyina nya nkwa a menyɛ. Mɛka kyerɛ onyame sɛ onyame obi nkunu anya mba no. Menyɛ soro abɔfoɔ nyina nya nkwa na ada ne ekum bɔfoɔ baako. Gyeme so amen. Amen. Me ba kyɛ what ase. After all yeyi me sa Ghana fo nyina mpɛ so mo kɔ heaven. Enti me ba baako pɛ me ntwa ne tie mɛka sɛ onyame. We do one fan fa yi. Gyeme so amen. Amen. But onyame yi ne dɔ a ɔdɔ yɛn no ade kyerɛ yɛn. Amira yɛda so yɛ ne bɔnyɛfoɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛbɔ tene ne ebra mpo yɛda so yɛ. Yanhwɛ adeɛ. Nti sɛ me ne omienu amfa ɔdɔ anhyia ne ba no a yɛayɛ big mistake. Yɛba ababɔ afɔdeɛ yɛsi dan. Ɛnyɛ wo nti ne yɛsi dan. Wonsɛ da bi ameka. Ɛnyɛ wo nti a purposely no ayɛ in future leaders. Wama bɛba yɛkyi. Our aim, our vision, and sɛ ɛnkyɛ ewiase wɔ yi. Ha abayira ma kristosom. Ebata what you say? But see try ama your man who is Jesus Christ. Near do amakoma say Yesu mu a. We are saying bayira time but obenya baabi adwane akɔhyɛ abawura didi. Young beginners. John Wesley our team Methodist and our way. What Methodist mu bio? What some bio? Aye na sefo. Nti nipa bia onwene daakye. We are aimless. Nipa bia onwene future leaders no. We are stupid. We are correct. Jama so amen. Amen. What do you say? Nti church bia onwene future leaders no. We are correct. Jama so amen. Amen. Tieni ye. Ya so dana yesi no. Wo de na wa be hia sofo akwase awua. Wo mama e bia na sofo akwase awua na nso ni wiase. Ehe na obetena som. Me ba ta what dey am try na say. Let it create a good thing to in future leaders. Say dey ba your ba obenya ba bia akoto asori asafo awurade. Mommy anya wonwonofo ye nya trimodemfo. Ha bebire wu agya yesika. Bank fuafa obi akosave wo bank bi wawu ne busua ni bia ni se sika bi da ho wawu agya ho wano wa amoa nyam dwuma wa amoa no wo faase ne makora wa amoa won odi sika na kɔto backless sa wawu abaya fa jeme so amen Amen. o kra backless kura nya ban o ma fa bi ba to what ya say akwa say wo car wo de car akosi magazine no wa wuya ja ho na busua ni bia ni ba bia sie what you say e si wa be 2 years no ama ho no ayi ni ye no atim je me so amen Amen. was all the number the chances number call ayi se si e be yi papers na ma no atim no change wa ye change of ownership no atim asampa na me catch one this say no ade a me pese
Zion ni bi afa show trim ni say jeme so amen say the matter this team no Pentecost team CS team what is here Ghana Apostolic a team say no was your Zion ya de team but end team listen anya hudiem anya sikam anya ntomam a team what name amen when me say ma dome machi but the no me atomachi menya sasofo am wakoda menya said the whole shop me say sofu bia me ni ho no be change your safi and tira and no me be ka wona na ma won to atoaso rodi be yi ne kwafri nkwamum efri say bibia ni ho awrade na me so de ba ya anyo no awrade ade. If you check the Bible, a woman, Christianity, now you know, and your holiness, sanctification, righteousness, faith, and love. Amen. Faith and what? Love. The so much, you know, now the prosperity, and who want to money, do a person Yamisha no but for dear. That's all. Was some man of idea by that open so dear. A principle. Jemesokasa, amen. A principle was some mamma. Do our man, me around the mamma. Do a more here in the Riano. Do you many opinion we above? Patriotias here. Above 4 Chamaco, Sodom and Gomorrah. On a Abraham, or man's radia, Abraham Urano Momra. When you show from now, Sarah, Kumabrecheba, Fanea Diana Hono, Wama on Bribiadi, Tewaswam Suidi, woman in Mahai, Abraham, that's all. Ma, Namau, Jemasokasa, amen. Amen. And uncle Saba being quite constant, quite you or your say, would he pay you? I am quite some. Monsieur, and you quite say, a here Christo Nibia, as a trainer, what trying. So would you ya ma would you kasia ma jemeso amen amen woman no otobosu ya de abai eguso mama nka samchira ha wonsa hanyina ya sase ya castle so be ba chawati ase mo pa mo mi ntutu ansesa abo nyina ne ya start se de aburo a cha sase ne wo fom ho ne ya sase multiply na ma ne mana mama na wo bia mu what you amen. Amen. What you have Fabro Bessia? Near to from Nadia show, as I said the chow. No Akatasonako. Yen to from Fada Hunina. Now, rather than some Bosu and Suoni Oria and Mosso. Now, young Shassassi, or Bedawasi. Assassi be you are. If you say, one man, a Brunada Pro, Amana Falta, there was one who show what Monyamo Nimu. To a Mama Sassano, every free, a Bruna free. Now, for a bo. What the Krukruwa kona se ho so bebu matim mienu miensa jemeso kasa amen amen enti mana mama no aye trosam enti uti asafu mu na se wo di hia enye nyame na se di hia aye wa na peso ya dia bai wo di hia wo tiri mu odin jaya obeyeye onso ya ma show obi peso oboa no an ko anya 10 million and son was share will be more case. Bright Mr. Ochemiska. Now where you 10 cities and ya no. Kitty 1 city will be Srewa, man 50 petrus. Eh, be a what bumpire so radin slow, but I would have to be French running my Abrakura woman. Jamasokasa, amen. Amen. A be a no radina and Abashiao. I find no solve problem no obe hase wunya dodo a wobetimi abawo nsamo a me hia asabi di lie saraka bonso wemu wo kramoni na bebusa miska hwia dawda de hwe waka na asem so obia wo sere wo no man obia man no wo say wo undeserve say wo shira ho. Which am I so amen. Amen. Oh,
oh Jimmy Subi. Amen. Jenny, the fact you're there, ma, bound some. On Tadiana, what packing for biche. Moment, I will bound some enough for France. On Papa one for biche. Moment, I will bound some enough for Friday. Sicano, Sisutim so. Onza makasa mbi nipa bi a sika control no ne woni nkwa ba nipa bi o timi control sika no o nkwa Amen. asetra ne sa Bible say boni nyina ni hiri ani sika pa enti so pa so di boni nyina so a ni hiri no yade ban di ase we me so amepe amen Amen. Wase dudu a woman me awurade memma woman abro so woje me so amepe amen Amen. ate se bank wo ho na wodi usika akoto bank anya hawo ni kwanse bank fo be pa o se fa usika beto eye duty wodi koto wa sika na ya wode a wo so mo multiply sika no so ya de ya ba ntime no nyame a menene line ne de me mom de boa me mom ebi a wonya hu ne dia ya ka nnusia ka nyanka ka yakunafo jemeso amen Amen. kai won wo mo nso mobobi na kai yarefo wo jemeso amepa amen Amen. etobiri bi a enye sofo nko ne ye na ye pa kwadu ebi esaba me yansa e ba chawati ase pa ebi a mark bese mako bese 15 pemilo ane lifting ka ho no ada wani na akoji de wani ba bonu su bia o yare bia o se agya be ba sam be ha yare fo no jimienu udru ha onsu jimienu na urade hwew se abrantie me mane yare pe ayare fo nya duane ni de wo se me yi ne firi yare mu jime so kasa amen Amen. sasaburo chibie na de wo huri sisi yare ya chi obi ani sisi ya chi mo no wo de awurade ba mu ahoden da na wonya bi de aboa yare fo Amen. etoda bia no wa prepare ho some one back no ato na akọ prisons udu wa no achia wo mo no aka kire on se o bubi bia na ha na mo pa so obehwa nu no meda ha na wo hye wo mu nkura na wo che wo ma de kakra amen Amen. na urade hwe wo okọ ubi bia na ho obi wa ha obekọ ane wo fa ase na chi ne tum ana ma okọ na no kura wo okọ no ba yire mienu ana mo one sack na nwa ene kura no wakọ America ba ko Italy aba wakọ prison Japan wo dan na hia wo ana asafa mi dan yo na nse wo si ba ko bi tare ho na nya na buya na ma yeri se taisi we efri Italy efri ayi Macedonia awro you need time the word given one of the prison you know Abraham ma one of go yare sabiano ay Abraham ma me come what Oma Jemeso amen Amen. wo show me school wo say janka bitim area ho ono man ne di agoro ada na wo kan mfra wo man hwe ne school ne papa wu ye wo ko bi wo ko huni sa kwala na ma me nso asawu wo ja kwala na ma na ba vagabond no because I'm a Christian you are not a Christian o mo nsama jai Amen. ya sofo da bia ya pese ya nko ana safomanya yaye asofo anya yaye nka abosom ya katua na ogie ya no ade wani afam anya busum bia na ye ebi kura abosom nan no ayeko odi wani afam wo ma ba asori asabi mpabo na ye boleke no wako first line wajibe mienu miansa bi wachekere wo bana je ya wahye yi sofo
nyame hyira ɔno nso aka nhyira asɛm ayɛ deɛ bɛyɛ wɔdi every day nsɔre ma nkyɛ adeɛ no nka nhyira owura fi nso sɛ bible so ɔma mu wɔ nhyira ɛsrɛ deɛ bɛyɛ mesrɛ obi a wɔ ha baa wo nsɛm ama afoforɔ ama wowura mfi nyame adwuma wogye me so a mepɛ amen wote sɛ asafo bi bɔ afɔdeɛ na sɛ wɔ bi wɔ hɔ na yɛ enough of God a asafo afiri awurade no woboa ma wo ho anka sɛ nyama sɔre yɛwɔ only one church gyeme so ka sɛ amen that is the church of Christ only one church and the church of Christ no a wɔn nye ho nkonkuru nie no mepɛ sɛ nnɛ obi a wotie me tie ne yie gyeme so amen deɛ nti aborɔfo wɔn kɔ wɔn anim da bia ɛno no wɔn te sɛ country wei asɛm asi mu a ne yɛhyewa nnuro na bɛɛ na Ghanafoɔ ayɛ bie yɛhyewa nnuro ne yɛhyewa nnuane ne yɛhyewa wei ne yɛde akɔma wɔ Ghana ha yɛnyɛ bi mepɛ sɛ obi a wɔ ha nya akoma bi mepɛ sɛ wodi yie gyeme so ka sɛ amen ka kyerɛ wo nua sɛ me nua medi yie ɛnyɛ holiness papa mebɔ berɛ bia na mehyɛ trouser magyae na mekeka m'ani akyi magyae na metoto ma no magyae nso papa meyɛ bibie nyɛ ye ɛno nyɛ noa wano na wagyae keka no ɛne wasom ade a wonhyɛ ne waka ne sɛn wataadeɛ na esi fam wurawurawuro no ɛno nkyerɛ sɛ wobɛdi yie ɛno deɛ ahoteɛ bra na woyɛ deɛ bɛyɛ mo wayɛ adeɛ sɛ wonto obi hyintidua wɔ dressing mu wonante sɛ kristoni mebakyɛ woatem aseɛ na mmom dwene yiyedie no ho wo yiyedie nso nyina ɛnom ɛgyina sɛ wobɛma topete wobɛbuma wodi adɔna tra so ɛbɛhia wo topete wobɛbuma ɛnyɛ deɛ ɔma biribi na wɔsɛ ɔma no bie deɛ wonni no deɛ woanya ahwɛ ma wo gyeme so kasa amen Pile Zion Church where me yɛ nyame wo me yɛ example at the master for nyina da bai ani asi asaf anwumi sɔre kora ya kasi aba for the amema sɔre ebi wa me sɔre a na sika aka mbotom nyina mitimi yi ni nyina na me de atom me mfa nche nyame wo wose me ma obama me nti me wi anu makoda na kaso wura me hia me sika no wase me ma obama me nti no so na me gina amen metime tena dam na maka kyerɛ awurade na deɛ me ni sika wo bibie ni hɔ wo ya wo ese me ni bi nti me sra wa wo ma wo di me sika akɔhyi wo mubutum no ka kyerɛ wo sɛ wo mfa kakra mmerɛ me gyeme so amen na ma de nyame ase me do ase me nim sɛ ɛdɔɔso paa na ma yimani me wo ha me wo so original ba da na me say yes obi asande sika bi koko yibra me gyeme so amen ana wo koyi bra me na ya adwuma bi na ya nyam dwuma me mfa ho se me ni bi bidi ni nyina be sa akode sa na mete gyeme so amen kasi ya me ye ba ko bi akọ me 650 million ba ko bi a de me timi trotro and de man tro de ahim gyeme so amen ti asem ni yo me kasi ma kyerɛ engine ba ko ene nam de ho me top power pack mama je so de sika da mama ansan check amam da de amam for safo je fata petrol me nso me ready hu ni say eye preaching na awrade na me so preaching no ana obi ate ana odi sika bi be support preaching no nti nyame de a sa me je say ya me de a pe me teach hu konkron efisa me nim ye no na kabom ono was 70% na me mo 30
About what you say? The German Cassie one day, and the son, sir. Young family, Yanni, Ehununti, Obiade, credit, no, Obiade, master for we are, as for we are Yamin Shroud. What preaching? Namasumi both say yes, yes, yes. But some mamma tell me at the sir. The Abano, I am meme dear, as a matter. If some year Jumana consist, Adamesia Paul, no chairman, Cratch mo near Juma. No, I can't say, Metrabra away. Woman, baby, Tranamasoman woman. And the Masrau, Yam Juma. So we are a rather beyond Obesha. When we say, and new 1 day, 2 days, I rather call Biakoma. We do a beautiful. Mama yam fa odo anya adwuman obi a wo baba won sam no nyame wo be hira wo papa ti asem ne na no na me ka se me kire mesin fo anya adwuma e wa ha wo mo start ya me ka kire se nyam dwuma ye nya nwinwi nti se wo ye adwuma na se oji akatua kakra na se wo ye nwinwi ne ntokwa nyame wo hira be firi mu na ya de abai na ya wo nya ne nsapan obi o ye adwuma bia no etua ne ka Obi o ye adwuma wa ha bia ye maniska. Jemeso amen. Amen. Tie ne ye. Me ka tira wo. Na mafutu a me de mamu nyira ne sa. Tie ne ye, dwene Kristo ho. Ma Kristo hu ne sa wo wa dwempa ade man. Wo se me ma dwen kura me dwene mo ho. Wo kan last verse. Mo nyendwene se Eden yebedie anasa dana yebedom anasa dana yebefra na yenum nyina achi ana wiase amanama ne diye na mo soro agyanim sa yenum nyina hiam mo soro agya no wonim sa ade we ebehiam ento ono ankasa wa prepare enioma ebehiam wo dada wo de ane sa obedwene ne ho dwene na safo ho dwene na dwuma yefo ho dwene nwan na ayira no ho jemeso amen amen dwene ne bana obewu ye na osore ye no ho be ba cha what ase anwendwene wo kra ho anwendwene ana wasam si mansion forget it wontimi nhira wo ho until say awurade ni hira wo amen jemeso amen amen enti yenum nyina echi na wiase amanama ne die ediye na mosuro agya ni se yenum nyina hiam ahiam na mohwehwe nyankopɔ nyankopɔ ahenie ne trene kan na tena na kane na wode yenum ebeka mo ho kasa yenum beka mo ho na wankasa na mama makopa yenum wose na wode yenum twini wo ka babura nyadaje kan na kan ye na wode yenum na just say nothing before God want to din was yenum jemeso amen amen when you say yenum God as from ka diamond ka ho yenum bibia wasasi so bia enye nipa bia ye fredi yenum nyina beka mo ho wose wode yenum nyina abeka mo ti mo nwenwene wo kina enti anwendwene wo kina ho ka ti oni asamenia minua so ne mo ka ti asamenia minue anwendwene wo kina ho nwenwene wo kina ho na wo kina na na wo kina na abadwendwene ho na dabiara mu bone dos mai aja ma me musa so wo kina ne hwan wose nwenwene wo kina ho na wo kina na abadwene ho wo kina ne hwan anya Christ anwendwene wo kina ho yi wo kina die ne medi kina wo die ne medi jemeso amen amen owi wo se wo kina na abade abai badwendwene na abadwene ho jemeso amen amen into all the time bu awurade kase wo na de abache wo amu ahunu wo kina ono atwam wo nanim
wonim de wɔkyerem ana so ma wo nidi na wo ma wo nom o ma wo nsa o ma de nso ga de abai anchew ya samiri ye me carry was a time brother be by so for ye yimadi afra adwuma mu o na say ya dai so for sister bi a oba adwuma mu ana me gye ho adwuma mfo de ne ma me na me kire ne computer me ade ade sister na be ya ma in fact oni ye manager sabi o ma ba hihye ho agya me kohuni na me ka sa adwuma ne kura me nkire bi because manager no wo yere na me ka sa me ntimi nkire bi o sister na ma oni manager na kabom ayimati na no si ya na me se danyame ase odwamanfo di supani a eye no me asofo na me da didi na me se hwa awurade yiw no wa ma wadwuma pa jama so kasa amen amen afi woti wodi no papa wo ya me sofo wo na waka na me se ma ho 1 month sofo 1 month di Ghana adwuma na me se ma ho 1 month de wonya okọ kata so ansu de wonya me ase se wo bie kwan kase ya be ma bibi ansi a ekwan kase ya wo so fa so no unya nti etwa se bibi si na ono awurade de wagina de ekoro ka wano tum na fa se da awurade enwena ho awurade na wayi wa nya won na yi wo firi awurade na yi wo firi wo de fa se da manyame na fa credit ne manyame 3 weeks papa no afra me sofo abrofo bia bagana yo mo be bia adwuma na me so no mbesi ye say wa apply wa oni wo ma di nkomo more than 4 years ana amaso no ntino o ma twa o ma dwen 3 weeks no o ma reply ne so o mo bagana ampani ampa no ma bedruga mete ha no de abrofo no nyina ba e be chia me jeme so amen amen baby anu o ye adwuma no na bosome ye tua ne ka 50 million and that one in 120 million adwuma no so koso wa bia bi wo komase abrofo ndene kwakra o mako bia bi wakra eko bia bi wo tamale abrofo no bagya adwuma ni nyina ade asanansa anuoma wo som de fra brochire ba won na bekra de aba ade aba begu ho nti oba na se pokaku nyame wadi wa moro afa no amuna to ha no amuni mu abrofo no se what is this na say what is this ampa wo muni jeme so amen amen enti bibia nsia hallelujah amen sana deletia wa zion you se woni toto so ya baba for dey na say papa me mate da me hwe tv no wo me phone so mate da na maboa me ho me so me de me de beba papa nsura kire kura me betu chama fo na me say ka jeme so amen amen na yiri frame mpredu papa nyame nhira se de o hira me what ha no osu ade ayi ne kuna di yanko pacho na me say yanko ne enko chira me pese ohuru se nyame odo ababawa abrante efrena a wuti hoyi hweye anwandwere bibia ya ho fa odadwen ene wo hawo ato awrade so efri sa odwene jema so kasa amen amen wodi ene se obeye de obehye wo wodi ene se obebre wo ho ase ama no wodi ene se nsema wo tro se mu obedi so wodi a woni se obepa wo ho atie jai bone ye na ni awrade anante wotene ne mu na hwe se awrade bepoa oje me so amepa amen amen wa me no nye o amen nti masra o dai glory ba be preaching kan sembi na sasam no eda so damakoma mu wo say oduru ba bi ni aye awrade adwuma ye involve fa ho hyembi enye nipa adwuma aye awrade adwuma enti yabi na awrade na ntwero nto ho na dabi abakwanya nya adiem ni wahwe na odi akayo ti se Coronius obofo no kwa wo se awrade atie awrade ehunu moburu hunu ade ane
ɛne wadɔyɛ awurade atie wo mpaeɛ ɛne wo mmɔborɔhunu ade a woyɛ ɔbaa ne nsɛm saa na yɛ nkaeɛ nti sɛ awurade agye nnipa nkwadeɛ a ɛwɔ sɛ ɔkae no na wagye ne bi Cornelius nkoa ne n'abusuafoɔ 5,000 because of Cornelius nkoa no awurade de gye wɔn nyinaa nso nkwa bi metofo deɛ woyɛ ne nda yi sɛ wowɔ ntwa so aba wo mma ɛbɛtwa so aba gyeme so kasa amen ma menkasa mekyerɛ na deɛ na mefa da yɛ a mede m'ani hu ne yɛ ɛna meka yɛ kurom obiaa ɔbɛnya asɛm no mefa da gyina kɔtwitwagye no ɛkɔ court ɔbɛkɔ court hɔ akɔdi asɛm no adi bi matwitwagye no saa na no ɔyɛ ɛna me nana a yɛde me too no no ɔno nso me papa de afa awura me nana no nso de afa awura nti ɔde me too no nti ɔno nso ɔdɔfo a ɔdɔ ne kɛse ne wakyɛ mu mmienu na ɔde kora to hɔ ama kuro no nyinaa sɛ wo a wonni aduane di kwafuo no mu kɔfa bi bɛdi ɔma akwa ama ntɔn nti me nana ne mma nananom ɛyɛ maako ma wɔma yɛto ne bɛdi yɛ maako nante me nananom ne nana bia nso angu da amen meka asɛm akyerɛ one day me father obi a mama didi na tamu anso so da maame bi me papa na ma na asase dɔɔ ana asase no koko ɛmɛ wɔ so na me father kɔ no okonu abɛ baako ha maame ni be fie be hodu me papa no da bench so hodu no wo so na ma me papa ni fira konwa so tɔfom me bu afo me sɔre ana me se madam ade nkwasi asɛm na ayɛ me father asɛm asra wo no wa fa asɛ bom ya wo na agye me fa ugye firi hɔ ka wo firi akɔ na me se ni atefie no a ba gye me sa madam de ɔyɛ amabu o no di rough mabu data makoti tia so wo wira no mu Jeme so amen awira ho koti tia so wo wira no mu aba ma kon kampro mu aba mani na yɛ zoom na oba afem papa gira o didi mata me na me ba ko ma no didi me sister Penny Doris ko ka froko ha ma me twa me fa de twetwe ne enso to ne bia ba hia bu be se eye kom ne etre baby edi 3 days ya na samampa ba akɔwia bibi ne akye no odi mirika be fie ho agya fa wia wan twetwa anyeme a ahwa na ko nam ko pia ne sei se fie akɔ me fa da se ya judgment no adi asem samampa di asem to bo na ka kire me ni nse sisi fom me piano man ni nse sisi fom to bo ka kire me adi an no se onana why say o se duom afem jina wodi na so akwa we wudi na chirubewu oh send the pana na wo ye no na bokwa ma ye ne a yeba na bokwan e de ma ye ne a yeba but ye de hu se wodi nkwase asam wotro na obi abedi du papa atam na okọ wodi ase abusua ye ni panyina ntra sumduam ye no ya tamfo ye nye wona watane ye yie shira wona wadome wo emfa boni ntua boni kada anwene boni ntia wo nua enna ne wahunu wonim de besi kyena jeme so kasa amen wonyansani bia na ye de bokwa ama no oni tifo hunu boni abeba no de ne ho ahinta entete kwafo na fam nya so twetwe